etiwa empotemu mensene no emu a bia ye frɛ se Akyem Akrofufo esubrantam bi atɔ amekowiase nipa dodo na ene nsuo no asɛ wo no ma adanso apepa ama ɔmanfo nya baabi kwa na odi otiato Adom kase ye di atwi abobɔ ensem no enkaye Ensubransam biato wo Akyem Akrofufo ya eno ewo etiwa mensene no emu ewo epoye mantam no emu enam so ema efie dodo na no ena etimi ebubuato agu a emprempren ya mene wokasa nipa dodo na enenya bia ya omudi omutri ebeto ne nyina ne sen a esue ya to ye adwerega wo mudan agu baabi ya emprempren ya no ebinum kwadeda monten so a ebinum so akotena wo mu abusuafo enchen sebe ya wo mu nsa betimi akọ wo mu ano na de san wo mu benya brabi ede wo muti ato nipa wo mu adan ebubugu ye echirema we na yare hosem papa ede ama wo mu nanso ni nyina mu no mo wode asem ka ensuo ye to ye hu haw na akwafa aba na wo hwe adan ahodo ya na ewo Akyem Akrofufo emu dodo na no eye net dan ya enye sebia cement bi ewo mu ana blocks bi mpo ne ede siye na aye den enu nti mframa bo kakra bi pene dan ya hyase na ewo so enie ya ensuo mi anani to kakra bi a adwerega dan ni nyina ato agu akwafa hosem sei ede abeto wo manfo ya wo mu ewo Akyem Akrofufo ewatiwa mensene no munso